Felicity, ɛte sɛn? Mpakyɛ mo ho yɛ? Ayo. Woba soro nso a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua kasa prɛko, Hyinapo, bodua ne krɔɔs, wopɛ deɛ he? Mede menim o. Na akɔ he asɔre? Kofi Gyadu no, ɔfrɛ wo fon so na ɛyɛɛ dɛn? But ɛna obisaa me sɛ me sɔfo Isaac na mete ha na. Ɔfrɛ wo na ɔse deɛn? Ɔse me sɔfo Isaac ni. Ɔsɔfo Isaac ni? Ayo. Ɛna ɔse menim na mete ha no. Yee, ne nwe abɔ sɛbe na ɔsan yale latrik. Asɛm o. Abigye, adɛn? Adɛn, nnipa a ɛwɔ akwankyerɛ mu, mode nsɔhwɛ ne amanehunu sɛbisɛbi mprɛduasa. Sista yi, ɔyare ɛyi tɛna ɛna ɔsan ɛyare latrik. Wode no abɛtra TV so. Wokasa asɛm ho ni a, yɛbɛka sɛ woyɛ nyiyimu. Kofi Abigye. Awurade boy wei ne yere no amɛfa no ankɔ a ɛnyɛ papa ɛna ɔfrɛ ɔfon so na ɛyɛ dɛn? Ɔfon fon na ɔto ɔpɛ me se me nso ɛɛ me nso me ne kunu. Nti wopɛ no? Ɛna ɔkaa sɛ membra asen dama no mekɔe na. Na asɔre firi adu asen dama hɔ. Ayo. Mekɔ na ɔse mebɛhu n'abusuafo na ɔno nso ɔnkɔhu m'abusuafo no ɔma no meka kyerɛ Hey, TV so ne nsɛm. Me nso me ne maame no me papa o me maame o me nso me Wo ne obiara. Ɛna mekɔ na ɔkyerɛ na ɔne me bɛtena na ɔhwɛ me afei deɛ ɛduru baabi ɛmba asɛm. Na wo ankasa woyɛ deɛ adwuma? Me metɔn nsuo ne drink. Ahaa, wokɔɔ sukuu no duru sɛn? Mewiee JSS. Ahaa, enti agya wo so ɔne wo bɛtena, ɛna nso wopene so. Mo, firi me ntie wɔ. Ɛna ɛyi, ne yɛte hɔ ɔhwɛ me, ɛduru baabi ɛmpa asɛm. Ɛna ɔde ha wo. Mpakyɛ ɛna ɔkra me to ɔba Kumasi. Ɛna ɔsan si me sika sɛ mempra, mefrɛ no a. Ne fon ɔtum. Mefrɛ no a ne fon sɛ mesan akɔ na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ a, wafra sɛ me mɛkɔ Kumasi abɛpii n'akyi aba bɛrima deɛ a, antoa na manku me. Ɛna Kofi Dadu no deɛ antoa nsuo nya ma gyina wo. Ɛbɔ dua. Ɛna tu ɔtaa kaa sɛ ɛna ɔno na ɛkaa sɛ mempena obi na ɔkaa sɛ mempena deɛ a. Anto na ma enku me ɛna me baa Kumasi na eh, Richard no me bɛ eh, me baa me. Nɛ sɛ wowɔ mpena no mienu baako de na Richard nso wɔ Kumasi ɛna Dadu nso wɔ Asen Dankaman sɛ ɔte hɔ yi wafa mɛɛma mienu na na ɛte sɛn? Sɛ eh, me baeɛ no ɛna bɛɛma no dɛ ɔbaa Kumasi. Ɛna mefrɛ no a na ne phone da mekɔɔ daa bɛrima no hɔ. Wokɔɔ Richard hɔ? Ɛna meka kyerɛ no dɛ mereba me kunu hɔ ne phone adum. Adum. Ɛna ɔno nso ɔne me daeɛ. Wokɔ ka kyerɛ no sɛ wokɔ wo kunu hɔ no phone adum no ɛna Richard no nso ne wo daeɛ. Na adɛn na adɛn na wopene Felicity? Meka kyerɛ no dɛ me ne obiara mfa mpɛ sika akɔ. Ɛna ɔsɛ agye ɔno da ansa. Na ɔde me nta na nti na kyerɛ sɛ mo nyinaa mo wɔ plan. Mo a yɛ som a yɛbɔ yɛsrɛ yɛ yɛsrɛ Awurade sɛ ɔbɛhu mo mmɔbɔ Felicity. Wotu anum latrik wo no a yɛ wo kura yɛhu mmɔbɔ no. Wo kura plan saa de nam yɛka mmarima mmienu abɔ. Kasɛ. Ɛna ɛyi ɔkaa sɛ menda ade kye a ɔbɛma me. Ɔne wo daeɛ ma adeɛ kyee. Ɔno koraa menim sɛ ɔne me bɛyɛ pii. Na na akɔhyɛ ne dɛm na ase nka mokɔyɛ mokɔto no. Eti da no wokɔ ɔne wo daa dodoɔ sɛn? Ato tu ɔne me daa ade kyeeɛ. Ɔne wo daa dɛm ɔna ade kyee na ɔne wo daa sei ɔne wo yɛɛ ne dodoɔ sɛn? Ɛdɔɔto. Hey, Felicity. Wɔn wura dɛm wɔn ɛdɔɔto. Abusuafoɔ calendar ababaawa di aba ni o. List no. Bɛn mo monhwɛ list a wayɛ. Sister Hudu ani da hɔ o. Wo ne ne da bi a na wabɔ date. Awurade Nyankopɔn. Ai! Free city. Eti wɔn ne wo da a na wabɔ date. Ah, wei yɛ kwabena deɛ. Kwabena nko ato pa. Ah, Ade kye a na mamaake. Na adɛn na womaake? Ei, adɛn na me nso mekasa bie? Ɔde asaa me firi tra ha. Yee, abikyi. Ɛde asɛm bɛbrɛ. Na ɔno ɔde n'asɛm no wasere atwa. Ei, ɛnɛ deɛ adi no. Yee. Asɛm no agya agya agye tɛw. Sɛ deɛ abigye deɛ ehu deɛ ɛyɛ no o. Ei, abigye deɛ asɛm aba. Ei, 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 ei. Yɛnkɔ yɛnyɛ nkuo aka ho anaa? Ɛnyɛ nkuo aka ho, fire ointment. Free City. Na. Hey, ti wo so baeɛ na Bla Richard nso ne wo daeɛ. Ah, ne yɛsi w'asɛm wode akɔma ma efi hɔ. Wode akɔ Otec. Ɛno deɛ ɛyɛ aduabɔ no. Aduabɔ no na ade kɔɔ ho. Yes, wode kɔɔ Mama Efe. Anaa ade kɔɔ Otek. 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 Ɛna asan de kɔɔ Lawson. Ah, Lawson deɛ mepa ayi, mepa fourth one. Wo ba fourth na wo mma yɛ sɛn? Four. Abena mpatra seɛ. Sɛ ɛnyɛ agorɔ. Woawo nkwadaa anan. Wo ne mmarima sɛn na awo nkwadaa nan? Three. Wo ne mmarima three na awo nan. Sese sɛ wonyam. Yo, enti ɛno baabi a ɛhɔ no deɛ asɛm foforɔ na ade kokɔɔ ho. Mm. Nti afei na me me so aduru me nso me so. Meda ase. Etu kɔɛ na Richard sɛ ɔno bɛda na ɛyɛ dɛ. Ah, mekɔɛ mese me kunu waba Kumasi no mefrɛ no a Ayi, mempɛ no ne Na Richard, na wonim no dada? Ɔde daabi. Ah, na wokɔɔ ne hɔ? Ada ɔne ne te bɛn? But me ne no nte bɛn. Kasa. Ɛna mekɔɛ na mete me kunu mehwehwɛ no, ɛɛ mefrɛ no ne phone sɛ mete ne nɔmba no maa no. Ɔfrɛɛ no a ɔtee ne ɔtee bɛrima no nne na ɔkatee no. Ɔfrɛ no bio ma ɔmfa na mese no bɛsa akɔ no ɔma me tuo ɛɛ ɔde yɛn na me nda na adekyea no mekɔ. Saa Richard ne sɛ saa da hɔ. Adekyea no mekɔ na ɔma me 2 million na adekyea na. 2 million. Ee ɛnna Richard wɔ tua kasɛ ɔyɛ de adwuma. Ɔhwɛ ɔmaame toilet to ɛso ama. Ah, toilet deɛ sika nyɛ na kasɛ. Ɛna mekɔɛ na bɛrima no ɔbaa hɔ na ɔtee me ɛhɔ na. Na wode gyina kwan ade kɛse wanyɛ neɛ ɛkyɛn so ɛna wobɛyɛ ɛnea onyam ka na nka woka wurade asɛm wodeɛ wo no nyaneɛ ntomɛ no na wahɛn mu den ɛyɛ Felicity wonim obiara no watumi akɔdi ne dan mu wo sɛ anadwo no nyinaa wɔne wo daayaa no woakɔ wo kun hɔ asa bɛdi ne dan mu 3 days. Hwɛ yie na wonya ahwaman. Maka nkyerɛ sɛ mumufoɔ ɔmo pɛ sex. Ɔho sɛ wei nka ɔyɛ ayɛ mu ne hwene no ayɛ saa no kɛɛ mu mu lie ɔtete ne ho. Ɔho wura a wawura si fifi wura si fifi sɛ kye ate woyɛ pɛ nso ne ɔsere hwene. Ah, Awurade ɔtumi o. Ɛna Richard nso san no wokɔdii 3 days wɔ hɔ na ɛyɛ dɛn? Ɛna ɔkaa ɔma me ɛyi 2 million sɛ memfa nkɔyɛ adwuma na mekɔnya nsuo ɛtɔn. Ɔbɔ wo dwantene 2 million. Na ɔde me mfa nkɔ na mekɔpɛ adwuma yɛ. Na mekɔnya nsuo ɛtɔn bi a na metɔn. Ɛhɔ a na ɔfrɛ me a na mekɔ. Dɔɔdɔɔ papa na ɔne me ada. Ɔfrɛ wo a na wayɛ dɛn? Ɔfrɛ me dɛ wafe me a na mekɔ. Ɔfrɛ wo ɔse wafe wo. Ei! Free City ɛne agya ma emu ɔdɛ. Na wo wɔ phone. Nti ɔfrɛ si wo phone so sɛ mafe wo na akɔ. Na w'ani yere. Ɛna na ɔka kyerɛ me sɛ ɔne mbaa five na awo five nkwa nyinaa wɔ ɛna de five fifa no deɛ deɛ ɔne no wɔ ɔno ni ha. Wɔne mmaa five awo five. Wo nso ne mmarima mmiɛnsa awo four. Ɛna mode akɔbɔ mu. Ɔbaa pa, ɛdeɛn na asie? Felicity. Mede kɔbi dedu momfrɛ na ɔmpɛgya ne dwan, wampɛgya ne dwan na na momfa no mentɛ ne dwan nku n'akyi. Ɛna beta so. Wo plan a wo wafa no wobɛkyerɛ yɛmfrɛ Kofi Nnatu na ɔmɛdane ne dua wanane a yɛ sɛ ɛyi mefrɛ no ne nua ba tɛ ɛyi aduane de ɔmo ba na sɛ nyinsɛ wei no ne hwan na ɛnyam Richard Richard na wagye ɔno ɛn ɔno mmie ma ahwetɛ bɛka ɔte a ɔmo bi me Anka me ɔne me da anka bɛyɛ ma manyem. Ɔse dɛ. Ɔte ɔno ɔho pi no ɔne me da anka bɛyɛ ma manyem. Yɛ nkwanhyia korɛ. Ɔse ɔnyɛ deɛ. Ɔse ɔho pi mu a wonim bɛyɛ. Ɔho bi mu. Ɛna ɔte ɛyi ɔno ne me sɛ de bi anka bɛyɛ ma manyem dadaada. Eti ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wei nyɛ ɔno a. Na saa list wei yɛ hwan list? Ɔdɛ ɔne me da ɔne me da tete a na mama ake date na mama ake. Kevin mo fa nto so ma yɛn. Ɔne na wo ne ne tena mo anya sɛn? First December 2025 Monday. Ah ayi Mark na ɔne me da no Mark. Ti December no ɔne wo da 5. Ti dabi oh dabi ti mark mark ne nyinaa yɛ da a ɔne wo dedaeɛ. Ɛy Richard wo deɛ ɔntumi nyi wo ti mfiri mu. Na da bɛn na twa to a ɔne wada? Ɛno a na ate kyee. Ɛno a so kɔɔ. Ɛy! Na baabi a meda apɔnten na baabi a meda nsuo bɛn mesɛ dɛ frɛ no meka kyerɛ no sɛ. Wohwɛ da frɛ no. Sɛ ɛka kyerɛ no sɛ mafe no ɔse mmra. Hwɛ! Wo frɛ no na ase wahwe no ɛna ɔse mmra. Na ɔno ɔte he? Sua me dwom mu baabi ɔmaame toilet wɔ no. Ɔwɔ dan wɔ hɔ. Nti wo frɛ no na ase wafe no paa ɛna ɔse bra. Nti wokɔɛ na ɔsan de ɛyɛ wo ho adwuma. Kyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa a wotumi sɛ n'ahan mu yɛ ne dɛ. Ei! Free city. Seesei yɛyɛ dɛ yi, adaworoma na ayɛ ma. Kofi Dadu no deɛ, woahwɛ a nyinsɛn wei ɛho idea. Ɛyɛ Kwabena dea. Free city, wohwɛ a nyinsɛn wei ne yɛ hwan dea? Richard. Na afei nea gyae agyeduru no asɛm life ma no. Mbɛtɔ edua na ɛde edua no na mesu da yɛ a na asɛ nsuo fa me na mema ase. Dua no akyew. Ah, ɛbɛfa wo kɔɔ so ahan mu no. Afikyire ato atere mu dodo. Ahan mu ayɛ wo dɛdɛɛdɛ. Fremfremfremfrem na no ɔde no. Ɔbɛfiri. Mepatwo Free city. Ma. Eti sese wobɛyɛ a wobɛwo ni yɛ wode ne bɛma wo sese wanya sɛn. 28 29. Dabi boso afuro no na mese wanya bosome sɛn. Ɛyi 28 eh, February na bɛna eh, 3 months. Date nso deɛ woboa. Ɔbɛbɔ akyerɛ wo. Na wakɔ eh, antenatal. Mate daabi. Wonkɔɔ doctor dɛm ano so. Mate daabi. Na Richard na ɔma sika no afa kɔe. Woka kyerɛ no ɔse deɛ momfrɛ no ma yɛn ɛ. Seesei yɛmfrɛ mmarima no mu deɛ ne yɛmfrɛ no yi. Fili deɛ ne yɛmfrɛ no. Yɛmfrɛ ɔmo mmienu nyinaa. Ne emu sɛ deɛ wabɔ dua no sɛ dabɛn na ɔbɛdare. Yɛmfrɛ no frɛ ɛyi tɔtoro baako ma yɛ wae. Ee yaba adwuma o. Hmm. Kofi na ɔde nsa Kofi Gyadu. Ɔyɛ de adwuma. Gala. Na ɔyɛ de adwuma. Ɔyɛ ɛbɛ adanfo. Ɔtwetwe ɔmo a ɔpɛ na ɔte ɛyɛ kyɛnse sika ma no ɛno bi na ɔyɛ. Yɛ pii o. Wo kunu Kofi Gyadu no yɛ azaa. N'adwuma bie w'ano. Wo so ɔyɛ de adwuma. Ɔyɛ adanfo. Ɔyɛ azaa. Wɔyɛ ne sɛn? Sɛ ɛyɛ ɔfrɛ wo a na ɔte wo nua ɛte hospital ɛna ɔsɔfo ni na wonim na wasɛnte ma ɔmo a Felicity yi wo bie kisi ɛne ɛnura wo mu asɛm yi ɔno yɛ ɔno yɛ ɛyɛ azaa n'adwuma a ɔyɛ no. Ekurom hɔ hɔ ɛyɛ. Mpɛ mpae tena saa na obiara yɛ. Hɛ wokɔ hɔ mbɛbu ahu. Asen da nkaman hɔ. Daaman. Daaman hɔ. Mɛmu wɔ eguo nyinaa sika ɔmo yɛ scammers. Ɛhɔ na adwuma no wɔ no. Ɛhɔ na ɔmo adwuma no wɔ no. Ɛhɔ na fɛ ɔmo scammers ni factory. Ɛhɛyi. Na wokɔ wohu sɛ anaa dɛn na wonka nkyerɛ sɛ adwuma saa deɛ nyɛ onyae. Ma ɔde mese mmienu kɔ de ma ayi ne mpenafo. Ɔde ne deɛn? Wo sem. Na wo sem mmienu no wode yɛ dɛn? Ei, IBJ, ɛnyɛ mmabaawa na adrɛse na edi bad o. Kyerɛ sɛ, wei mu no wofa bɔne nsusu wɔn. Ei, Free City. Wakɔfa bɛrima a ɔskame, wonka nkyerɛ ne sɛ wɔnyae. Nsunsuansoɔ no bi bɛba wo so. Deɛ bɛkɔɛ na ne nua no, ne nua ba no ka. Richard, one. Hello. Hello. Nana Richard, ma hɛ. Ɔkɔra sɛ. Awurade adom o, ka akyire. Yoo, wei deɛ wo maame ni o, Sompa, ɔhene ni ama Korankye Adazoa na me ne wo kasa yi. Ah, okay. Yoo, ababaawa fɛfɛɛfɛ bi ne se fɛfɛɛfɛ a egu n'anum, blackie bi, ne ho fɛfɛɛfɛ. Ɔse yɛfrɛ no Free City. Ɔkyɛ ɔse? Mese ababaawa tuntum fɛfɛɛfɛ bi aba me ha, blackie bi, ne se egu n'anum fitafitafita. Yɛ, ɔse yɛfrɛ no Felicity. Yɛfrɛ no sɛn? Felicity. Onim sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Ɔse yɛfrɛ no Maame Yaa. Waa, wayɛ dɛn? Ah, ɔse wɔ, wɔ, sɛbi ɛsɔn, Nyame ayɛ mo adom. Wɔ, wanyinsɛn, na ɛm sɛ, nyinsɛn no, ɛm sɛ w'ani nnye ho nti, kagya yɛbusa wo deɛ nti a wo, w'ani nnye ho, na mmoa bi wɔ hɔ a, yɛn nso yɛaboa wo. Pakyɛ ɔse. Hello. Hello, Richard. Yeah. Eh, me so ɔse wo se w'ani nyi nyinsɛn no ho sɛ dɛn na ka yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɔhaw bi wɔ hɔ ne yɛbɛtumi aboa a yɛaboa. Ɔno na ɔno na ɛkasa. Ae. Nso ɔnka ɔsɛ asɛm a ɔka sɛ ɔse ɔnyem. Ah, ɔnka nkyerɛ wo sɛ wɔnyem koraa. Ɛna me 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 ne fɛ awɔ no a ne sɛ wɔnyem deɛ adaa me ɛne ho na ɛne ho ɔno ɛna nipa wɔn sɛ ne aborɔ hɔ a. Mepaakyɛ wo gyina maame yɛ ana wonka nkyerɛ ne sɛ wonyem. Sɛ bɛka kyerɛ no na ɔsɛ ɔnwo biem ɛna. Ɔsɛ ɔka kyerɛ a wosi wo nwo biem. Ah na ge ah okay. Sɛ ɛna ɔka. Mayi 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 me nya adeɛ a mɛwɔ deɛ but mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛno koraa no ɔne me nni ho nkɔmmɔ biara. Nya deɛ a wobɛwo biom nti ɛsɛ wei na ɛhyɛ mu no yɛbɛyɛ no dɛn nana? Ɔne me nni ho nkɔmmɔ biara. Eti wɔn yɛ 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 ɔmmla no ɔne wo bɛdi ho nkɔmmɔ anaa? Yeah, sɛ ɔno sɛ deɛ ɛyɛ okay a I don't know. Ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ obi wɔ obi abɔ no dua na dɛn na dɛn na dɛn. Ah no deɛ dua no deɛ sɛ no deɛ sɛbi ɔbaa a ɔnyem na. Wakɔ no fɔlɔ de last week a. Ah ɔde list nyinaa aba Richard. List a abaayewa yi ayɛ ekura no da a wo ne no bɛyɛ ɛde ne bɛda bi asɛɛ wabɔ date o ne wamaake. Nyɛ asɛm ketewa list a ɔde aba no. Ɛnyɛ asɛm mebisa sɛ mebisa sɛ phone no ɛda loud speaker wo tie. Ae wɔtie abaayewa no tie. Okay wɔtie. Ah wɔtie bi. Maame ya wotie. Ah. Dabɛ na ɔbaa yɛ abɛka kyɛ ne sɛ ɔnyɛ ne bisa. Ada na wo wo na wo fa sa na ada. Sa na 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 wo na bɔ kɔtena baabi fa yɛ na nyɛ ma kɔ kɔtena baabi. Ɛde bɛyɛ ntɔ na wo ka. Ɛnna no mede me yam ahwehwɛ me bɛka ɔsi a o. Na ɛsɛ sɛ baabi a wɔn na wo wo ka wo ka wo ne baabi wo nkɔ. Mɛma mɛma nkɔmɔ bɛ na wo ne baabi wo. Ɛkyɛ bɛn nkɔmɔ na wo ba yɛ wo ne baabi wo nka wo nkyerɛ me. Sɛ me bɛka kyerɛ ɔsi ɛnna sɛ meka kyerɛ no ɔsi a. Wo nka wo nkyerɛ me wo boa wo boa. Ah ɔte. Ɔnyima okay wo boa bɛwɔ. Medi ɛno a na mebɛka akyerɛ wo. Maame ei. Rich. Mpakyɛw sɛ ɔnye maa wɔbɛwo no problem. Mate, maame a ɔsɛ ɔnye maa bɛwo. Why? Ɛdeɛ twɛn. Ɛnneɛ ɔsɛ ɔsɛ ɔnkɔ hospital da o. Eti ɔsɛ February 28. Na wanya bosome mmiɛnsa. Ababaawa ɔne ne ɛyɛ adeɛ a Richard. Wɔse February 28 na wanya bosome mmiɛnsa. Wose. Na ɔne me ne ne hyia kɔ amanta no. Wose wo ne ne hyia dɛn? Me ne ne hyia kɔ month date month ɛna ɛna full month. Daabi wei deɛ date a wabɔ wabɔ tɛ first December 2025 Monday ɛna wabɔ date. Wosere hwɛ. Maame. Ɛyɛ asɛm o. Hey Richard wahyia o. Mese list a list a ɔde abɛ ɔde abɛto m'anim no. Ɛyɛ me dɛ paa sɛ asɛm bi sɛ ɔyɛ asɛm si ne nan na waba hɔ nom a ade sɛ ɛde saa nkɔmmɔ wi. Me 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 ɛnhwɛ saa noma no sɛ bi a ebi sɛ kɔtena baabi anaasɛ ebi nipa bɔne anaa biribi saa dabi dabi dabi. Na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ nipa na ɔno aba no ɔne me di saa nkɔmmɔ no ɔno ne me hu no no me problem ɛso no no me problem ɛso no me hu no kakɔ month wei ɛbɛyɛ full month. Ɛneɛ wo deɛ date no nyinaa wɔ ha nti wo deɛ ɔde bɛba ahwɛ date no sɛ wo deɛ ɛnyɛ no a yɛ ɔwo a ne yɛakɔ yɛ DNA nti wo deɛ ma ne sika no nkɔ hospital why ma ne nkɔ hospital maame ya tena ase ne yɛmfrɛ deɛ wabɔ odua no so piwak bɛtena ase na wowie a meɛnwie meɛnwie wie a deɛ wabɔ ne dua no so yɛafrɛ busɛm ei ɛmɛɛma madi madi hmm anya aberanteɛ no Kofi Gyaduro sɛ hwan no manya no ei Felicity ɔse wo nyem bra wɔbɛhwɛ wo wɔbɛma wawo. Na nkɔ ha ɔtɔ ɔte ɔbɛsɛ ɔmaame bɛhu ɔnkɔ ha gya ama me. Hwɛ ɔmpɛ sɛ ɔmaame bɛhu sɛ dɛn ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔmaame bɛhu sɛ dɛn wo ma nan no ɔmo ɔmo papa wɔ yi a obi na nkɔ ha dan afɛ nan kogu one hello. Yes. Kofi ma ma hɛ. Yana o. Na ho te sɛe? Bɔkɔ. Mepaakyɛw yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV so wonim maame yaa? Mepaakyɛw sɛ dɛn? Mese yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV so. Wonim maame yaa abaayewa tuntum fɛfɛɛfɛ bi. Ah, mpakyɛw. Ɔse wabɔ ne dua adaworoma na nka yɛsrɛ sɛ Mbɔ ne dua o. deɛ ɔde ayɛ ɔde ayɛ obi afa kyɛ no na yɛnna ne dua no wai pakyɛw. Oh me mbɔ ne dua. Mabɔ. Mbɔ ne dua biara. Ɔse wabɔ ne dua na ese ɔda a Ɔbɔ ɔboa. ɔbɛso daeɛ ne nsu. Wabɔ dua no. Ankasa na ɔte hɔ no ɔno ɔnka. Mete dua no wabɔ. Kofi ɔde ato so. Ah, ɛneɛ sɛ ɔnane deɛ a, na Abraham pade no bɛkɔ n'afiri no adane agu no so. Wei deɛ tiatiatia. Na wowɔ sika a de kɔdan dua no. Ɛneɛ ne wapɛ sika. Ɛyɛ deɛ yɛ sika nane dua. Saa frɛ no. Mesa Champɔ deɛ tente ho bla yɛfrɛ mu. Eh, Felicity bɛtena akonnwa mu. Na agorɔ so. Ɔba nka woyale latric deɛ nka wodwen ho. Wahan mu deɛ wabiem. Fili. Ma. Maa ne so. Ma. Nyame wɔ tumi o. Ɛna aka ne sɛ. Yo. Seesei no, wo so wo maame awu, papa awu, abusuafoɔ no, hwan na ɛwɔ hɔ? Wo nuanom wɔ hɔ? Basaa. Bue w'ano. Wo na atɔ so sɛn? Me maame ba, me na meyɛ panin na me papa mpa, me na meyɛ kaa akyire. Nti wo papa side no deɛ wowɔ nuanom? Moyɛ sɛn? Me meka ho 20, me na meyɛ kaa akyire. Woka ho sɛn? 20. Ah, ɛneɛ wowa faa papa gyen sen bi. Wobɛwowa me yɛde bi ato so. Hey! Na wankasa wofiri kuro bɛɛ so? Wankyi nkyerɛ a. Borɔmade mu eh, wankyi kukuro nkyerɛ a. Na sɛ ofie wo kurom wɔ abosom de etim hɔ nyɛ bosom ketewa. Eti wɔ so wɔ nane ɛne ɛkɔ hɔ ɛ. Kukuo nkyerɛ a sɛ nyɛ asɛm ketewa. Nyɛ mo kurom deɛ ɛnyɛ yie no. Ɛyɛ no ɔmo yɛ no bosome bosome. Me me nansi de me nkɔ hɔ de me me nkɔ ha de. Na nkyerɛ a deɛ ɔbɛyɛ de Kumasi. Aha na yɛpɛ sɛ ɛyi aha na yɛpɛ wɔ no. Ahaa seesei no Richard sɛ wo ɔbɛhwɛ wo ɛɛ ɛɛ wo kunu no mu mmienu yi first husband no ɔse nyinsɛn no ɔmmɔɔ wo dua biara. Ɔbɔ. Ɔbɔɔ ne sɛn? Sɛ mekɔɔ se me me mekɔ Kumasi no mefi n'akyi afa bɛrima a. Ɛna wobaeɛ nso sɛ obi nso ne wo abɛda. Aha. Saa time no obiara ne wo nnae. Ma ayi ɛwɛtɛt ne me taa me kɔɛ na ɔpɔ me tuo. Ɛdeɛ sɛ ɛbɛnya wo. Cause ɛdeɛ nti na wo ne obi te na wosan ma obi ne wo kɔda. Enti ɛbɛnya wo. Woayɛ wo ho sɛdeɛ w'adwene nyɛ no na wo nan mu na wosɛe mu. Ɛna wosɛe mu. Ɔho. Adɛn na wonyɛ family planning, Feli? Ah, wei ne ɛno de na me ho ampɛ ɛna wei nso na menim sɛ ɔno Ah, mpɛ. wopɛ sisim da pɛte kɔnwi. Wo ho mpɛ. Nti woyɛ a na ɛyɛ wo dɛn? Na asɛ mayɛ kɛse na mahyɛ adwuma nti na megyae. Ɛna wogyaeeɛ. Nti sɛ ɛfiri wei ngyi nti nsese nkoraa nan no ɔmo ɔmo wɛn? Sɔfo maame. Sɔfo maame bɛn? Ɛyi ɛm ɛ baabi a yi m maame nua sɔfo maame sɔfo maame na wagye nkoraa no. Wagye nkoraa nan no nyinaa? Ah mmienu. Ɛna mmienu no wɛn? Mmienu baako ɔpapa gyina kɔ gyina baako yɛ kurom ɔpapa hɔ. Yɛde baako nso kɔ sirim. Ɛsɛ a wokyɛ. Wowɔ a na wode kyekyɛ. Yo, tena ase. Lɔsi.